Mami. Nana. Ba wie ya. Yamani an se school ide. Sabia ide. Yinim se ya brofu bia omba ya ombeti St. Monica's. School yi free basic kukusi senior high school senior na canon. Na fe omdi training college kan. And omdi midwifery be with midwifery and I feel maternity. The Japade Cassia, ommi yedema mampon man. Ya ni ji me de me say me di ha kwani ba ache. Ache pa. And I say just say I want to from TN time. Achina da yede kai mawuda. Just me di fie edi otwe enu. Ti me man ne me nananom ya adwen se ye be hye munyam na munyam no mu no de be ya ka ho se yenko transit ni num abra ye woni pa bia mobrofu bi wo ba bia ya ye didi a ye ka won ma enso so e be nhira ti awie e ba se ne makakra wi ye wo hayi ye de bane sabi ye de aba mankwada so o manya bibi kakra kan won ama o so etu na sabi awiokra wo mu na aso ate ama won and said di enam so ye de aba sisi ti ba ya say fie de otwe num afahye kakra bi a ye hye ne se e pese ye nkwada so mo brofui wom so enya ho ani jenu bi kakra no so atimi aboa won ama setran so akoyi kakra ma won te baya na ya mane no sure wom se manana na yansu su ye da wase mjina mampon baby som bishop anamu baby som adwumayefo ne nkwada nyina na mu kase na wotiri nkwa da se ne gisem sei waka yenso so na wo de aka ho sei susu a yentumi mba nti yenso yenyi bi ne ye no anu fie na chese kire wudi a na yenso ye didi na ye nyina ye di birthday no abom nyame nhira wo nana nyame ma nkwa tenten o ma ho den na unyansa wo di tu ye foda bia no ye kwa ne abeto na tu ye fo na watenetene ye nyame nhira wo ya da se ya ija ebeto happy birthday amanana ananya no honti bento ebetimi ato aha happy birthday to you ready go happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you may God bless you now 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 hip hip hooray hip hip hooray hip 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 hooray we ka say na yo ma o fa say na ne da say mishrawo nana we de ye bede wase se wotimi abaye adefefedi ama emofrem nana be bisa o dwumadie yi ade a wotaye ana se we de empofri mu ana wo ye se wo ye bi ma ye we na mfase de tosumi ensanse nan eno no emra midi 60 na je se me ko pension efredwum nti achechrefo ya omo sama na mo sita sekiti achechrefo omo sita sekiti nyina na omka bo mu ye edemame na midi 70 enso so memma ene madrofo e mame midru 80 omo asaye bi na 85 yi na menananom no ase omso wom boso wom awofo no asene na wom so ayebi edam ti sese we de ye de menananom mom titru
na wɔn asomu a yɛyɛ. Nana me da se eba mampɔn ha de a yin sɛ umu odu pa nana me bi sɛ wo wakɔyɛ ɔhene de na wo ka kyerɛ onfɛfo ahemfo wo dwumadi a wudi a ɛfɛsɛ deɛ me kan sɛ nipa asetrem deɛ mbrɛ bi wɔ hɔ no mu a ani gye ba bi wɔ so a na ahokyerɛ na awerɛhoɔ aba na sɛ mbrɛ bi sɛ ba na sɛ ani gye no ba nkwadaa deɛ wɔn nim awerɛhoɔ yɛ ayia ba ya yɛ wiedi ebuada no saa mmerɛ koraa so no so yɛgye yɛni enti eduru anigye brɛ so a de ne mienu nyinaa ka ho nti de mmerɛ bi so ne sɛ obi so nya kwanya bi saa na so kae nkɔda yi a ɛnso ɛbɛyɛ obi wɔ so nyɛ sɛ yɛ no nkompo na mo biri pa bi wɔba na sɛ onia hu sɛ ɛnɛ sɛbi nɛma akɔyie kakra ma menti me so men kan nkɔda yi a yɛwɔ yi a na wakae wɔn yi sɛ kan nsa na ne yɛyɛ na yɛtae ba ha si nɛma ka kyerɛ adɔfo nyɛ na ayɛ ahemfonko nipa titru bi a wɔn wɔ man mu bi a wɔn tim yɛ saa ba wɔn ɛyɛ ya me hu sɛ bronya brɛ ne de pɔn na bi so a nipa bi bɔ wɔn ano ɛyɛ saa ɛyɛ papa na wote ayi we so a wonhyira yɛ bebree nti nana me jamu akɔ yɛ magunu tuyɛfo na yɛntimi yɛntwa wanam de maka kyerɛ mabunu sɛ wi an ma tetefo yɛ ni yɛ suban dwumadie bi a di bia no yɛno na nkwadaa no ɛhwɛ so yɛno na nkwadaa no hwɛ susua nti ya na ɛyɛ sɛ yɛ suban ya ne nkwadaa tifie sɛnea yɛbɛsi ahwɛ wɔn yɛaboa wɔn ne ade ya na ehia paa de mɛka sɛ yɛmmɔ mmɔden asɛ ntɔtɔfiwa no a yɛ a wɔn ɛba yɛ anaasɛ na wɔn yɛbɛn wɔn no yɛmmoa wɔn na wɔn nso so wɔn ntumi mpagya yɛdaakye ɛba saa sɛ apa nipa bebree wɔyɛ mpapa ne yere mfiriw okokora obeka sɛ de wa ya ma no nti ababu de meka no